asantefuo ni bebre na mwagimi musua nyansa mwagimi o bebre na mwagimi abusua edini adwempa hino mese me yewon po ahye edebe na yesi yenu no asantefuo no bi asa akoka kire yenu abaye oyenzemani a yenu abaye kokko apaya awa betoto ayampe kese ebedi di atembasa no o se nu no asantefuo no bi mo ha adwempa hino bi ameka ho mo so le ye kuma ye na no tumfo se tutu ubeto kwa mo irana untime nkoma no ya mo nkasa mo na mo ye videos na obi ya ade a na mo so mase enkodi nipa na tem no so dem bonya content ntino entra ya mo ye saade no anasa mpasa mo brede mo platform no obi ya so me kuma otumfo mo boa sam mpasa mo kuma obi a mo ma obi nim ma me no mo patem na mo face nipa no one on one ne ye hwesa atem didie ebowura ofi a eda ina na otumfo do ne hu ni asemu but nipa na atwa ne ho ahia no ena da bia mo ye ma manfo die na natem yengo tensem bi a edua ba no zimani no eda beto won ne wate asantefuo no ano ohyepa asantefuo ni bebre na mwagimi musua nyansa mwagimi o bebre na mwagimi wow me ye video bi ebeka se ebo otumfo din wo mu eka se otumfo oye ohene ewa asante na onye ken ewo the whole Ghana meka ya asantefuo ni bebre omo ante ase omo se ma disrespect otumfo na otumfo oye ken wo Ghana monarchy Ghana anye ahindi Inti mintimi ka so otumfo ken wo Ghana ema ni nyeye enam so mamu bedidi matem disrespect kwa me koma didi kwa me koma atem poto se enzemafo ye jimifo ye nim nyansa kwa me koma ye jimi ni nti na wa anye hwe ya manzemafo na otumfo nim nyansa che kwa me koma mo ya abodanfo sankrofo na mo yesa no mo ya abodanfo mo ya jimifo kwa me koma ni nyansa da ni tiremu no ni ehye ni kokromuti mu kura no se no na da otumfo tiremu a anka otumfo anka Ashanti region anka echen Dubai aka otumfo no aka wasiesie Ashanti mamu amamo nti ne yakoso wo Ghana no ye mode nti a ye num bi ye be ka ho asema mo ba attack ya Asantefo no me kase mo ya jimifo bebre na mo ya jimifo anya Asantefo nyina nti na Ghana ye nyeye ye nkoso nyina ni nyina fi mo Asantefo na bebre na mo jimi majority no mo jimi otumfo na ode ne betoto kwa me nkroma ho na kwa me nkroma emra onyaye a ode tena Ghana konwa so se eno na otumfo anya 25 good years wo Ashanti region anka Ghana anka ni abruchire yepe anka Ghana ni akora bia ntu kwan se okwakwa ya akoa wo babi da kwa me nkroma ni nya side na tirimu no se bi na ede otumfo tirimu a ode abedi mu moso for 25 good years anka the whole Ashanti region etimi hwe Ghana mo jimi musu nyasa na mo ya jimifo mo ya mamofo entina ya kan say na pokwase jimi we ono so ebegina public ebedidi kwa me kromatem ejeko ebegim kwase we a ono enye sini ene akronfo Ghana bad leadership anka ojeko ono anka nipa ono begina abontekwa didi kwa me kromatem mo ya jimifo ajima bedu kura yemfa no toto kwa me kroma ho ne de mo otumfo na betoto kwa me kroma ho mo asantefo na mo sum otumfo so ye nyame o otumfo he is nobody in Ghana me kasi subiem ama mo fa kwa me kroma toto otumfo ho se kwa me kroma jimenzma fo ya kwase afo kura na kwa me kroma ye boni din wo wiase nyina ye nyan hye manzema ajima bedu ye ntu gold woni krom do ma ho na so hwese ne wasi asiesie nukuro yanya galamse wodoma o hwese ni wasiesie nukuro no wasate example ama na kwala na hefo nketwa na eba no kura hunyasa se omu ensiesie omukrom hwe na se yagina na bae hwese na gina na asiesie nukuro otumfo de example na wasate ama mo asantefo na ahemfo ni bi se onfa asiesie kumase ye bola kumase bon bus boys no eba beti kumase gates ni yehu se ne kumase tie yehu se ne kumase tie ama mo fo otumfo toto kwa me kroma ho da otumfo wabedi su 25 good years ye tu galamse koko wokumase esa etu god wokumase enne oti eho no sresre ahiafo sika so de kwakwaye Konfanoche hospital ye obi onim nyansa che kwa me nkroma ba wa mesresre sika se ode be ye Ghana o man you just single hospital one hospital pe otumfo abedi su 25 good years etu galamse etu koko ya ton koko excuse me ya ton koko etu god wasasina sisa still otumfo te ho esresre sika so ode kwakwaye just a single hospital nti nipa se na modern batoto kwa me nkroma ho mo ya jimifo musu nyansa na mutiro na sei mo abodam
Mo ya bodan for mo ba me di mu bedidi matem bia mu a meba bedidi mu atem ne mo otumfo na atem. Musua nya sane mo agimi. Emma mo fo otumfo kran toto kwa me nkroma ho. Kwa me nkroma ye boni di enzema for ye proud. Or ye bibi manzema wa anya hwe amanzema kwa we are proud of him. Ni de kwa me nkroma na dance ma for so kwa se o ye zimani kra no enzema for ye de no hwa ye ho. Otumfo ye fa Ghana for ye fo otumfo hwa ye ho da na so Ghana e de kwa me nkroma hwa no ho. Kwame Nkrumah oya santini anka asantefuo anka mo toto ne fom anka mo de no hoahoa mo ho kwasiafo bring it on mo jimi musu enyansa mo ya mambofo mo na mo say Ghana no jimifo sama jemani so ewiase de baabia no kreda no na e de ato utie nsem ye sister yi kan ya yemfa otan ento nchen asantefuo no bi mo duabo mo ha adwen papa mo ha adwen ye ka atem didie pa ye nua ma santefo no se ba na ye de ni atem da bia mo sole ema amanfo kire nsemu na mama na otumfo da bia obi amanfo kasatia no da bia me kasa we titro pa mo sa bloggers na mo sole ye kuma na otumfo ye kuma na otumfo no utumi nkoma otumfo me ka che mo straight mo ni ahoden bia mo de kuma no because mo asankofo we mu no na beginning no mo sese amanfo achi so mo ni mpanyimfo atem sa atem me adwempan na me fight tia ewiaso se ade start na se wa anso ano a na wofo aso a wo na wofo aso ama ade na ayede ayekese no ekese wi a se obetim pa ayede akonka ade no eden o se na wo show bloggers ni bia sa ankra to fefe wafo na omo ba mu na omo guso ye nkra o blogging work ni mu ese komko pension na omo ntimi nko pension eni bre ne otan ne bayi nti no omo guso epeso omo yusu ye na no tumfo se tutu edin esa de build omo ho but emfa o atem de ne nsama enu aba na ababonten ano o shepa sa nsam we se ni nyina no na kamya dwempan ka bam de pa se sa ngofo mo si omo kuma ena na otumfo obi ka asema yempene me hu se na otumfo ba bi aba abonten se obi kasatia ne papa ana obi kire nsemu nti obaba be ya no da enso no sa ngofo ya omo hyase supporto ya no mfo no sa omo ano ena ne omo se ya kuma ena na otumfo ewiase ena moso ena ne obi kasatia na no because obi ehunu say mo na mo so mo ya asantefuo kra no emre bi atwam no mo na mo start ye e ma amanfo bedidi na nanatem ena mo ene ya no mo san hyeda epese o mu ni di na nanatem nti no mo a mo hyeda eso amanfo say mo nko we comment section ko di na tem sa na be ya me ba abonten na obi abehu say me na me komo otumfuo na mo guide no comment mi anko ama no na otumfuo obi atimi koma no ono nim ntokwa ko dada akunya na oteso no utumi ko ntokwa anye de ema no eti ya munya nya atwom no na me asantini ena ye dai wasantini na woye no ena ye dai da bia me kan ye sadwempan na ye buruni me menya buruni o munteni ye pa enye se bia yakom ya omawo me ewo bunu hafo eno chese me ye buruni o me menya buruni me asantini pio pa tie me kasa America but me metena se emeye na me asantini obi busa me se me Ghana ni munteni ye obi busa me se me Ghana ni me kura no hwede we asantefo yi utimi se bi mo jimi to the stand say ye ba ye show video no gongosi o ye ba na edi watem o ye kura sini o ye dwon na ye say atem die sa so ko bi pe ye say hey ona obedi atem se na de mo agimoni so ene de mo agimoni so da bia metumofo say so be start ade a mamonfo aso because sa de we ekoso no won enye better sa o enye better sa ebia na kai wo ye na otumfo osetu tirim say obetwa ya ade bi da boa ne manfo no but we aso won sa wogige nipa so bebreba nipa no wo ya akwadworo tenie pa so wogige nipa ehwohwo nipa bebreba on nipa no akwadworo ba ne mu omu onfa onye hwe urehie obi da bia oh yes sir oh boss oh yes sir oh boss da bia opese we do hwe opampam na opa ho eno na ye nua no asantefo no bi eda ye na otumfo a ene kuma se esa no
because there be a be hoa nti nana no oma hoa na ade na nya kura na omuntumi nka ade nya pa na asantefo esen hoa hey anu eden me de me ko YouTube channel na Ebeki TV mu subscribe my there be no kura ba beto me menye nyaatwe menye hypocrite asantefo no bi mo ha adwen mu nyai ene nsem akyerɛkyerɛ mu mo akyerɛkyerɛ kingdom mu mo akyerɛkyerɛ ahenie mu mo akyerɛkyerɛ nsem mu saa entime build Ghana o ahenie a mo kyerɛkyerɛ mu yi ena we yɛ hene ena we yɛ paramount chief ena we yɛ this na da bia saa nkwasantoko yɛ amoku dena bunya firim build Ghana build Ghana o timi ya me hu saa de ma na mo ho yɛ mesere wo be call TikTok na amanfo atwa ahia 6 hours adomo ya an say na we hene we nya hene we ken no we this we that and mu wi a no makate life na mko build Ghana mu nyusu mu adwene na jimi no adoso the way Ghana baby efi no monko ho na mko prepra eno na beboa mda bia meka kire mo nya sa pa de a emoada adwempan me de ma no asi yese opanyin dwale wi a na ensu asa. Peace out. Adwempa hene otwa supire kwabrafo waye kwa bibrim han bafo otwa burumu wode putupuriye buraburu ma mansan wo fufuo tom tibi